said ya to aban anim say na won sankaye se bi etie ye di mu amane bo e de besom wei ene ensam afoforo bi eka ho ene ensam trafo de ayere me kuntan say me meje bre na me fa mu nkiremu emfa ensomo said ye tie na efata wadaruma ayade sesa bi ntosuo nko anante na nkwancha de afenso so efa ye di sika ana ede enso eto anase ye di sika na yo ne say yosunti no nyuma koi adaruma Masha Beauty and Training Center abwa ama enei ma awodo amwo kotokum patam ya aba omo afade no mo asiesie no ekonkan pa na ebrese menya tobase akekere mu dwumadi awodo a Masha edie enu achi no mepacho company bi cheso hia asase de didi dwubadie na no so brese fatam no menya tobase na enhye ene ehun sankaye mediato sade tie na efata Information centers babru bese eye aduasa ene wonom eboa ama Kasiebo no ya trade afa eye poe mantamu mia ya hodo afe bunu mantamu ene asante mantamu wadaruma yamfu ye ni enchiremu abe fonten tan so Facebook live eye Ahenkan 93.3 FM YouTube eye Ahenkan 93.3 FM ubetimi ahwe yen ede afa ho na wadwenkyere no so odi agu ebeba ne abekenkan de amaw ebra ese na efatamu www.ahenkanfmonline.com ewo eye abe fonten tan so kwa akokenkan ensema wodo ye tintim de agu oni bi na atimi enso aboa manuoma akọ eye enkan enne awia pam tubre Akan Kasiebo yi emu ono okenkani eye me adwen pa hene Kofi mensa adwene papa na papa enti wanim kan afei wadaruma petakrafa yi wasum ensem no nkiremu ani ne fiti ase me de bo awuram amaw Ahenkan FM yes ensem na se ade amawa ni nyina mu no na ene kopiemu amrahye badwafia chese ensem no aye hoha mentemu ase ena ekoso ewo ne mo na wei ayamrahye badwafo ene omanyokuo awodo mo edom no ena chese ensem keka bebre enso apiapia dia firim ade aba ni nyina ne sen okopiemu amrahye badwafo omudwumadie no omuyihye mu no ewo se edom kase wo ne mo munya eye akandifo ambedu omanim kan na dom ketua no so anya akandifo se de be betumi aboa manoma akonkan eno ene ye frene se dom kase na famu no potokase mo se eye majority leadership ana afei eye dom ketua no eno so ye minority leadership na eye sa kandifo we no ekwan ya mofa so mutimi yi sa mpanyifo no akoye bibia chese ewo no masisi anantiase enso so enhye da enya adwuma papa na ukomu a nanka ye die anim ni se sa eye akandie dibre no eye amanyoku awodo no womo ana eyi womo se de beye betumi enso aboa ama nyoma akonkan na so na nsen no asemra sebadwafo no nhye da ntom ase papa se womo na ekwakwadi dwuma no na womo to no na amanyoko bi oso enkofo ye yomo so munsia na womra sebadwafie no yasesa dibre no empofiri ma ebi womo se amanyoko ni mpanyifo kra no womo ensi nkonya womo benwa ne se yasesa no na di asem nie enti aye koba ne sanso a amanyokuo no ene afenso no eye wono momwo mra sebadwafie omusi amanyokuo na mu no mentemu ase kakra timi boboba esanse obi ono wo mra sebadwafie odi ne dwubadie na wonka bi nhemu prekope yesi amanyokuo nse tumi ade ama wa no mriage ade ekoba ne se de mna sepo bi behye binimu esusu emnimu edisa na tie de akoyo mbefa so metimi ahwe aboa amanyoma akonkan ne se ewo se bire bia na eye wo mpeso mu yi sa kandifo no ewo se awomommo na sebadwafie ne amanyoko ni panifo omu nyina si kunya na kantiase abɔ mu ntem se de be ya wo mbe wie ache no na obi anso so anya ne ho entiase ebi se odabi ewo se na sebadwafo na wo mu ahwe na sanka kandifo no omu yi wo made na atimi enso aboa ebi se amanyoko no akoso yi wo made a eye ebi se omu anu nyina enka mom enti sa adwentoato abesem yensen ya beto no no sisi ano ye kwa na ye ba sa ne yesibi efa nafa nanu na mrase badwamu chiamehene mechire Speaker of Parliament Right Honorable Akan Kasiebo edi abetu dwa echirem ese se uba no sa kan die di bra na
ɛwɔ mmarahyɛbadwafie no ɛba no dɔm kɛseɛ ne dɔm ketewa na fam na wɔse ɛno no deɛ kan susua ne na fam no ɛwɔ se nka ɛyɛ adeɛ sɛ amanyɔkuo ne mpanyufoɔ ɛne mmarahyɛbadwafoɔ no wɔn nyinaa konkonyasie na wɔn nyinaa toatoa adwene na wɔn te wɔn ase na kɔma yi wɔn kandifoɔ na katimi aboa ama nneɛma ɛnso atumi akɔ ɛyɛ ɛnkan wɔtoa so ɛkyerɛ mu ɛsɛ saa dibira na nkasa no ebi te sɛ ɛyɛ majority leader ɛne saa chief whip ne wɔn mo keka ka ho no wɔne saa dibira na nkasa no uhyɛ mu a ɛyɛ amanyɔsɛm dibira a wɔ mmarahyɛbadwafie edika wɔse ka ɛyɛ amanyɔkuo ne mpanyimfoɔ wɔn na wɔ saa akonya no so wɔn yi saa mpanyimfoɔ no wɔse saa no deɛ ohunu sɛ ɛsebe ɛso ɛteɛ nanso so no ɛyɛ dɔm kɛseɛ ne dɔm ketewa no a mo mmarahyɛbadwafie no wɔn antimi nsi gyina yɛ ɛmma mo sɛ yɛyɛ yi akandifoɔ wɔse ano deɛ wɔne wɔn ɛnya adwene obi ani saa tumi no so obetumi ayɛ ne saa na mmom ka ne papa mu no sɛ nka ɛyɛ anobrase anaasɛ ɛyɛ nyinaa ebenya na komapa mu no ɛwɔ sɛ afane nyinaa no wɔn nyinaa si nkonya no obi ate ne ho ase na atimi aboa na mmom sɛ baako bɛka so yɛ amanyokuo no yɛne yɛ na amanyokuo no yɛ deɛ yɛne yɛ dibira no yɛpa ne de bɛma wo yɛpa yɛmfa ma wo anaasɛ mmarahyɛbadwafoɔ nso bɛka sɛ yɛne yɛ mmarahyɛbadwam yɛne yɛdi adwumadeɛ ti yɛne yɛnim nkurɔfoɔ mu di yɛnim ɛyɛ wɔse ano so no ɔgyideɛ sɛ ɛmmoa ɛti ɔso ɔmo mmienu nyinaa no ɔmo ka ɔmo ebom no ɔmo di dwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa. Then you are asked to go and appoint your leader without the party. How are you going to do it? Party that has given you the platform to come to this house. You come on the ticket party, and to appoint your leader, the party must lead that process. I don't know how you can do it without the party, but there are constitutional provisions, including legislative provisions, that bind parties and compel parties to be national in character. And so the face of the party, which is usually the leadership of the caucus, must that national character. If you leave it to the caucus alone, you are likely to face challenges. So I am not really in support of interpretations talking about like it's the members of the caucus that should designate. It's not about elect. The members of the caucus should appoint the leader or leaders of their caucus. Adishimama ene a uti yei wano mmarahyɛbadwamu chiamehene Right Honorable Akan Kasiebo 12Pm ena oteni nka wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛkyerɛ sɛ saa dibira na nkasa no ɛyɛ amanyokuo no mpanyimfoɔ ɛne ɛyɛ mmarahyɛbadwafoɔ a mo ɛnso ɛdɔm amanyokuo no ana wɔso mu nyina sinkunya sɛdeɛ bɛyɛ a obiara benya ne ho ɛnso ɛntiaseɛ enti saa nsɛm wɔ nyina nso kɔbobɔ baayɛ ɛsa nansɛn kasa wɔ kurom ɛno ɛfa ɛyɛ ɛdɔm kɛseɛ no afam wɔn bɛni na mo aso mo pɛso mo yɛ nsakyerɛyɛ bi kura so owura ɔsɛ kyɛ mensa bo so ɔyɛ majority leader no yɛgye ne dibra firi ne nsɛm ebi so sɛ yɛngye yɛ nsɛm bebree ɛna nam so ma mmarahyɛbadwamu chiamehene abedekyerɛ a odi kan First Deputy Speaker of Parliament, Owura Joe Wise, ba bonti de betu dwa kyerɛ mu sɛ wɔn mo a wɔn wɔ mmarahyɛbadwafie no wɔn wɔ tumi sɛ wɔn na kyerɛ nipa wɔbɛdi wɔn anim kan nti obiara ntumi mfra bonti biara mɛhyehyɛ mmara bi amfa mo wɔn sɛ ayɛ no nya na ɛwɔ amanyokuo bi tie amanyokuo mpanyinfo yɛ agye dibere na firi nsɛm wɔn kyerɛ sɛ wɔn nte aseɛ saa nti saa kasa na ɛwɔ hɔnom na ama nkurɔfoɔ tirim ayɛ kɛse no ɛna ɔpanyini so abɛkyɛkyɛ no mam sɛdeɛ ɛbɛyɛ amamra no obiara bɛte ne ho ase na kama minka bi so akɔ so ayɛ akɔnɔ ayɛ dɛdɛdɛdɛdɛ ɛwɔ Ghana ha ɛne amanyokuo ahodoɔ ɛnso ɛntɛm yɛda so agyina mu wɔ mmarahyɛbadwafie hɔnom a ɛnora wɔnom ɛkɔ asetena ɛne nsɛm deɛ ɔmburuburu bi so a akyɛ sɛ na nyɛ asɛm ketewa koraa na deɛ ɛwɔ mu bia ne sɛ mpɛmpɛ yi wokɔ mmarahyɛbadwafie a amamra baako a mo hwɛ anim so mɛhwɛ agye atum na aboa ma nneɛma kɔnkan paa no ɛyɛ LGBTQ+ ɛno ɛyɛ amamra yɛ tintim na yɛhwɛ de aboa sɛ deɛ bɛyɛ nkurɔfo a wɔn de wɔn se ai woyɛ bɛrima otumi ware onyanko bɛrima na mo tena se okunu ne wɔyere bɔ brama ne yeye saa nso so ɛna sɛ woyɛ ɔba a usimi ɛnso ayi ti sika ɛkɔyɛ onua ba ho adeɛ na ne na bɛtena abɔ bra se okunu ne wɔyere ebi mu nso kyerɛ sɛ uwo sika utimi kɔyɛ aboa ho adeɛ aboa o ɛne apɔnkye wɔ dwan akokɔ preko ne deɛ ɛka ka wonya utimi ti sika kɔyɛ ne ho adeɛ na bɛtena se okunu ne wɔyere onyare ɛno akyi ebi so kura so mutimi wade wo maame no mo ebi so metimi awade ni nua ba ɛne akyɛsensam ne deɛ keka ne aduru baabi a ɛkyɛsɛ ebegya abofo no ɛha adwiri bebree
eno ne ye kyerem se Ghana ya mamre ne amane da bi enye sa na tie entie ntia se masa sebi ade tanta de nya wei emma o mamu ya edi yakwaye befa so betimi ahya bɔ ho ban eni se yenya amamra se de be amamra ne betimi ensoso aboa mannyoma akonkan na wei eni adehye bi no mo mra hye badwafie ne wono magya omo ya twetwe ro Ghana omo ka biewom omo na keka omo nim die pam wo omo tintima amamra wei no omo tabidi kotom na hye badwafie se bam se na hye badwafo nje bre ne adaje eni hu nkomo na ye nyina no yempe kwa befa so a ye betimi enso ahye amamra no aye adwuma eti sa amamra yi nkomo didia na gusu a na ekoso a na ebeto de kyerem se amna se badwafo ni nyina no omadwe ko benkrom kyerem se nei yakwachi obi ase wono LGBTQ+ yi wono odimu ntitima pa woye gay woye lesbian wone muada ene sa nneoma na yachiwa yamfo anko afiase kura no na nya bese busumi nsia okodam no akosua ade akaka na oba wo so wa hu se do betoto wabrabo ene wanam ode afa enu achi wo so ebe chi wo se wo de wunya bi o wunya bi ana wo se che na ye yodium amanfo nye wona du sika eboa wona du nim de eboa se de be ya LGBTQ+ de be koso Ghana hadom wo sa ni ne ye chi wo ye mamboni wo so be ye sepa wo de wanko afiase kura no na nya mfie miensa mfie num ye mo akohyem na hwade wapini ho nanu na oye mra sebedwani de ma de hwom eye afutu abato mpesuaso no ewo efifini mantamu ubowre mo mra sebedwafia sisi ade ni dibre kura no eye edom kase no anoba no dani abedechire deputy majority leader Orura Alexander Afenyomakin editu dwa HM essay sama mrana enemra sebedwafo agiatum edifa LGBTQ+ wono wode de ono nya adwene se yakwachi obi se woye gay nti yemfa ne nkwa afiase sese nti se obi ye lesbian nti wo se yemfa ne nkwa afiase dabi obi ni aboa danti wo se yemfa ne nkwa afiase wo se dabi wonu de na adwim ni nim de mu no hunse sa nipa kro no ebia bibi ne ha no esanse ebeye nwanwa se obi ti wono ma bema nyame abowo na wabo ba so fe ye no se wono oba nka mom na monworo ma se no ti se mo empoano anwea na se da bi me de menyoko bema na mekofa no na sabi ukofa ne to we ni hwahin etu ohun se sa nkofo no sabi obi mo ma dwen no ha wo mo kakra ena bi wo so kra sunsun bi ta akire nti safo no wose ye hwe ni aboa wo ne mo ni ye chechero mo kwan mefa so mefri sa tebia nim na mom nye se do mo kɔ eye na de afiase na se ye kwakwa so ba ne ye abida bi wose no de ohun se ade se emwati sa mamra no campaign function ye nyimfiri ho se ene atu obi kura na ye betimi amma no ma ye adwuma bi se wonye ene ba ya se agya bola so efia doli dodo na efi wo krom na ya tuo magum na omo se Samon treso prapra krom so sa adwuma ni bi sa ne betimi de amma o maye se de be betumi aboa na sa asemo ya Orura Afenyomakin kokan ye no emra se bedwafo se no never ye mane nkoso na emane nkoso kyena aboa ya sini pakra de bekɔ afiase na fiase ade de bekɔ okoba na okosua de ba ko bienu a wode ba besua nyansa ti omo bogu ye se omo ntiase masa amamra na eye Orura Afenyomakin se ka no enya adwuma na agya na opanyini gusu a wo pem wono de oso woda so akuram wokoso hama ho se yenyi eye enadu afiase ne mfiri sa ahyehye ye na ye yedimu se de bebetumi aboa na enu amukom na sebedwafie no asem sa be top no so bam no na Orura Afenyomakin kyeremu se wono a watena se a dwene ho a woni mpanyfo bi so mo na sebedwafie onomo enso adidi nkomo a na agya nkomodidie mu no obi a kyerɛ sɛ da bi yenyai emma sabi se obi kwadi sanse munu na yefa ne nkɔ afiase no nkonya suahunu kakra ho yefa ne nkɔ afiase sanse sabi ye kwai na yakayaka de da bi na mmom ɛhɔnom so korɔkɔ a ye nkɔfo ɛbɛkyerɛkyerɛ o made ne adeade enti wo mmra no afiri sa tibia nim enti agya woni nkɔfo edi nkɔma no wa wu sɛ sumia ma adwendwene akura wose maka wose menweye enti wono ankasa sa akona ne wo ko esenka ɛyɛ anti-LGBTQ+ bill no yenya sachire ewom na nadu afiase efa wonom yenyi mfiri wonom no wose agya wono akasa watene ho afirim sisi amamra ne sɛ de atie bia no ombetimi adi ho nkomo na afia hye ne yagye enso atum
indicated that any such engagement with the sponsors must first start with the leave of the leadership, which I felt it was right. I did indicate to him that I would write formally to him to inform him of the steps I intend taking. I also spoke to the minority chief whip and few of the sponsors. I need to emphasize respectfully that no attempt whatsoever is being made by me to stall this all-important bill. However, I want us to pass the bill not as a divided house, but as a house we build consensus on this critical bill. I have proposed in the letter. Adeshimama ene wuti yei wano mrashe bedwane de ma adeshia wonom ewo eye efutu abato empesua eso ewo mfimfini mantamu wo mrashe bedwafie mpempen ni dibra ekura no wono eye domtetete no anoba no dani abedechire deputy majority leader Orura Alexander Afenyo Markin ena Adeshimama wote ne nka no nti ochese sisi ade watwa sensan ai ye chise eja LGBTQ+ no hu bo mu pe ani otiate obekọ na defiase wankoda honom kra no obosome miensa bosumi sia bi de okọ akotwa oba se obefa nkrofo to biemu a ye nyina etia ye behwe se so oba na so ba akoyeta fribomuskia wo so ye nyina ye tia ye behwe aha se aboa nso na akwakofa de biemu a ye behwe ade eno so ye sa chu biemu ai eni otiate wo so ade o sika wanya bi se bam tu hu de odu sika ye ehiafo ne mobrafo mo wo Ghana ha nyanka ne awisia muntimi fa sika moa wo mo na mmom odu sika beboa man krofo asabisabisab mpedi asoma fefa moto a eni a wo so ye kyewa wo de wanko afiase kura de nya mfie besenum aha na ahye wonum na sika betimi de aboa wo mo ye behwa ade eti ehun sanka egusu ekoso a ye hwanim so mbegi atomo abusuafo ye free ano sanka ye na ye de ani enso akire mu amanyosam emu Ahenkan FM edidem wo amanyosam wo no eyisam no kase de amanyoku awodo no obi aboa no wo sabre idura de yehu amanyoku awodo amada nyina obi abesore na wakwa ye adwuma na se yeto obani wie pe na abeda ne MPP NDC MPP NDC abato blebeduru pe wobeti CPP PPP GFP say amanyoku ni gugu mebre say ya de wonti da nyina obeti na sisi ameno kasai ayo panyini ba ko no yetu trade de ma Progressive People's Party PPP nana ofori owusu wono so babotin abekasa wadi tu dwakire mu say wama boa mo pa ehwe ni musafi mpinu ya dwonu na omuso nsa betimi akatumi na jama baba totonioma eni asi pa kwasi PPP pa nie pa kwasi pre papa pre ko pa nie arewo na ne nyina mu ono anu wo kire mu se won behwe no madi omu fi asem na so no ensem bi wonum a ekoso mo pese won so kasa kakra de fa ho ani asi okay kwan mu da ho ye de etiemu anu wo kire mu se sisi amino ekasai won san pipi amanyoko no mo ye mo frank atuni no eye mampanyira be de che Dr. Alhaji Mamudu Baumia ogusunzo so bontoa ye campaign na omo se de ba ko manwunu ni se Dr. Baumia no enkrofo a won mo edi na chi a won mo kasa de ma no na manyokuo no won mo moa no ani ase na we de mo basu dwan nkwan mo pesa mo hwe ye no mo se won behwe won mo pasam etomu nsurasem na wose uhwe ensem bia Dr. Alhaji Mamudu Baumia titafo titiru communicators omo kasama ema no womo kika na nse wa Ghana hanom na bi mu kura timi etabli Canada edan aketua mutua ho de betoto Ghana de nwo no wose odwire ho a wonte ase etimi ti unsuru mu se ya na unsuru kika ebom saa na womo de ombeso am ka asamba akopedi che Dr. Baumia se na nia bere pa se opema mpanyina di wa Ghana hanom a opema mpanyina di pa dia won firi ase na ne communicators for ni bi no amankasa ebi mokura ho no opamom ne be ya won pam wo mo se de be ye be bo no ankasa esa zo no ankasa ne sabi mpredua sakafrache obesie ne wo kura bon kakra esa za onwa yase wa yimframa ye so ho bona asetetagum enya ade boni enti se ne nkrofo sabe sujadi gum se ya wan we de asem foforo beba na mu kire mu se
communicators for no omutimi kika nsem bia no omoa no omasa da omoa no omasa betwasi no omo da omo ti santa frɛ no ebi ni sɛ Dr. Bawomia niama pa bia wa ban mu bia no omo sɛ Bawomia oh hwan na aboa enei yetimi efa be fontentan so na yedidi dwumadi awodo edi tua ketua ne ade omo sɛ Bawomia oh okay yamu ensem adan pa nene wana ma eye tap and go aye mere eye Bawomia yo wana de agenda wa ba ye eye Bawomia free SHS Bawomia hey ayo no ubebo bibia ya se Bawomia bibia se Bawomia na afei ukosha akosi broni kasemu negativity na de enye na kasa wana ma nega na economy atete apansam no obi ayedin eye hwaya no obi ayedin hey ani pani kura mu MPP obi ani wo na mu ayedin okay na wan na man na cd yi je ne wo me na wo eye dollars nsam a eno so obi ayedin eh ya semeba na frango no so eye de na agi buma eno so di na anu na ko bia o meka se okay samun kadia si ase papa ne Bawomia dia ne bone no so Bawomia say no ya nya okra be twa mene unya kasa nyoma boni akwaso Bawomia ka hu biom se masa ene de ne wontwe ehonum na makofa driver ni mate di aba ye de driver ni mate be tata sisi a Bawomia ye mate na de driver na de sad no se sa ewiase de sa na te obia koto de ne boje nya nkyere de obia kofa baba beku no no stasi sa suban ni sa ne ye ni bia manyofo ni bia fati 12Pm amanyoko na de himama no wose ye suban bia emwa wo mo no magwim no omunim de magwene so mo aboa Dr. Bawomia na mo omunim so mu di ne dem kase a wan hwa adachi ankoma bia no e de arehosam bebre papa no as a crosser, the advisors are not there communicated. Sometimes I think they don't understand some of the utterances that we make. They are trying, not necessarily the candidate too, but Abedichefono are trying to disassociate the man from anything or negative or positive, whatever man, or a fundamental contradiction in thought and action. There, into the man, you are doing your candidate harm. You're doing him harm because on one side you quote nyama bebrede oni power ma wa catch no ye oh really on the other hand the best vice president ever. How is it possible? Den etimi yesa obi a hawa abanye ono na enye ono de na ono wotim beso ano abusuafo panyina wote ne nkan wono ayetutenani ma Progressive People's Party. Yeah, Dr. Pakwasi Endium. Me party no na Pakwasi kura ohene. Me boss o me former boss. Hey, semo. Na nse wasi onya yi na obedie MCE. Oso onya MCE na obedie. Sa president in the masa. Kofo na bondile sa mama na afro na bona num se to. Udra, mama fo na do bedi agro no. Etina na ofori owusu. National Chairman Progressive People's Party PPP na wote ne nka no ti yanom fo no mate yitis mante kura mobeti abusiafo ye beko yanim na ansa na no ma ye na boafo ase na afi ye nto akasiebo no so emfa emma Masha Beauty and Training Center so ye ne yaduru ye o me pa cha oba pa wa hu siesie ya na tesen ye eba ni pedua no ene wanim na se na siesie nifa utiri no wagya gusu saka be man epe ba bi fa pe na wokem uzu utiri ya odi hwanwani ontimi home mframa ni bi ye ebe da ko atra ho eti bi pa chaw usu be man so ya to botom kakra bi no ayi ahyani se no akosiesie na aye ni ya wa wo dia wa na ada ho trimo di dodo ama bayi ahun siesie aye bibia o sa nti oba no dikakra bi woni nche ne ko siesie hu so no siesie ma wa ko siesie omra no siesie to no mo twen no no obehwe ni ma na se obetimi ayi dania ese ono ala Masha Beauty and Training Center se bra utiri no wo show utiri na se de memi sei baba ye o wase we mediri mitiri koma na me kwam se mediri mitiri na ba wan kasa hwe na etire be fatani twama me kama
afi mitisi abontene na we de wane yi wo we de wane aba na mitira da sei eti masa de oduru pe o hwe utiri wa siesie ni kama tira bia de ni mu aso aha ti wo kwa hwe utiri na unsa we de mechichiri sia no mebeboa we de mi jama ni gu wachi a wa mu a ene be fataw no aye ne kama na no makonka enwi bia so pe bia no ebi wo ho Masha Beauty and Training Center no we de na ade asem na ba ni sami pacho makeups ne nso a eno so be ya ma kama obesiesie kama wona tibi hwa wo so kwa yie wo se wo yie de si tuntuntuntum na fataw na wa yie wanim ni start tum wo se kama ebe fa so kama so wa se tuntum bo sa fa kama wo bu anu ma no hwe oyɛ za nneoma we nyina tete ayi bi de ayɛ na afono baabi da tutututum enye ya commercial beauty and trading center obesiesie kama ba no sɛ ja ponso no so obetwi ni kama na timi aboa na nneoma timi enso akɔ kind amount me pa kyɛw wo 90 no wo de na tete ba shiti enye kura ba mai ba sɛ wo no dɔfo no da hɔ no ma zuwa na mo ya love na wodi ne knife we 90 kakra bia na ne ho hwan moja pram ne na ho ade ya ntontom na aka no boa ne na ho na de atwa osa no una wa yese bread nye pacho 90 nye commercial beauty and training center ho obenya ntowase de aduhwam asrasra ho no de ska moa awe ayi ni nyina de afiri ho onwie na ye motomotomoto kama na atimi enso aboa manoma akonkan wona morwe ne wonsa morwe okwa obehwe wa pese obubuo wo so apese wo hyehye kama obeye de amaw eno so ho wonsem obu abekwa na kala green wa ha kala buru wa ha wo chembefu okwa atu anadwo no de hunahuna nkora no onse mfataw wo se wo hye se de wo siesie ho no na amache kama na timi aboa Masha Beauty and Training Center no pa chaw eba ne fashion ne de don go there ujuma gibia bedi bia pese wo siesie ho no decorations ne nyina nfa kwahye ne nsa obehwe no ba be ye de amaw na nneoma akọ eye enkan wo se menkan chaw sasem de wom ni se wo gye won mo maye krado so mbesua sa nneoma we nyina ho nimdie eti se wo de sie bi wo no na so person no koma na no problem fa ne ko obehwe na waboa na ma wo no so anya nimdie bi a wo pe odu ani echem odan eye community nurse school kwantempo no eso eho na ne sesia enso ewo na watimi aboa kama 0208 309 581 0208 309 581 0244 171 667 0244 171 667 eno Masha Beauty and Training Center na kache eno no wadaruma ni die no ogbo kwan so wo ya asase wura asase uobi pa eda baby ti se achimoda woma besi aya aboabo tuaso akosi asene kwan wo baby bia kwantempo no baby bia wa asase da bia be se 2 plot anasa de brosa se wo de fam yen ena akosi bro ni fra ni se wo de han no ana se wadaroma udi mayen hwesoma me odi etraso na bre bi so ama baba gima de ana odi opese wo ton kora ne nyina ne company kire se waye krado so no bedi won kita ho 0244 878763 0244 878763 na afi watimi ne mpanfon so atwetwe eye enkomo wadaroma ne de ne obuo kwa so kan na se ne se ye de damu abe fontentan so Ahenkan 93.3 FM Facebook live and afi YouTube live kona fo adwenche no kofa ofabra ye bekenkan di amount ebra ese na efata enso so emuo afi ye to Kasiebo no eso Ahenkan FM adishima ma de ba kwa ya adwendwene wo mamu ya no pa ne mpanyufo mutwa ya no obia sori anopa wi wo kan wasem eni se amanfo dodo na enya adwuma enye na de mmobọ ne ya rewosem ne se enkrofo ma akozuku akwaji nimdie ese won mo ba be padwuma ye na afi wo ma wofo na o ma hwefo nso o ma be hwe wo mo obekwa wie no asa abadan ne adesoa sebi no asa to wo wofo anaso hwefo no so na daawo na wo san so toma ne die areho papa na emobọ na enu na mso amasisam no kase obia de na adwenkyere ba ekwa be fa so a betimi ahwe aboa na sa ha wo yetimi atu ase se nkofo betimi anya adwuma aye na omo so anya bikakade ato motom ahwe omo ma omo yire na omo busua eti sa adwenkyere to ekoso yi enu kura ansa no enu ebeba no
na ɛyɛ hwehwɛmu ahodo akokɔ ɔkɔso afei sɛ wohwɛ ɛyɛ 2023 annual household income and expenditure report na wɔde abeto dwa kyerɛ mu sɛ adehyia wɔnom ade mfinhyia dunum ade koraa kɔpem mfinhyia aduasa enum 15 to 35 years wɔankyekye mu maako ɛyɛ du nan ɛne akyiripɔ ɛyɛ enso wɔn mu nya adwuma ɛnyɛ a kyerɛ sɛ wɔkyerɛ sɛ no yɛ adeɛ baako a ɛha adwene paa na afei nso wohwɛ ɛyɛ Ghana statistical ɛyɛ services for no so a wɔn nso kora de abeto dwa ɛkyerɛ mu sɛ ɛma wɔnom nso nya adwuma ɛnyɛ wohwɛ afimpinu ne ɛyɛ aduonu mmienu mu a ɛne ɛyɛ first quarter afe no ɛntikyɛmu no ne fa edikan no ɛwɔ afimpinu ne aduonu ɛmiɛnsa mu a wutimu sɛ nkɔfoɔ mu nya adwuma nyɛ tituru ma no ɛkɔ soro paa na no nso yɛ adeɛ baako a awerɛho na ɛmmɔbɔ na ne sa yɛ so nti no wɔn mu gu so a wɔn ɛsrɛ yɛso kɔ nkura kɛseɛ no mu kura adeɛ ne ɛnyɛ asɛm ketewa nkɔfoɔ mu nya adwuma nyɛ abɔde sanse sɛ bi wɔn mu nkura ketewa no mu nyinaa so wɔn akɔku kuro kɛseɛ so wɔn kɔpɛ adwuma yɛ wɔn nso kɔ yɛn so a ɛwɔ so adabridwo adwuma ni hɔ eti adwendwen abɛto wɔn num yi ɛnam so ebi ama sɛmi no ɛkasa yi dwumakuo baako a wɔ Ghana hanom a agya wɔnom nso ɛhyɛ ɛboa sɛdeɛ bɛn bɛkɔ so abiebie nnwuma na ade kyerɛ nya bi ayɛ dwadifoɔ nkabom koato di sɛ Ghana National Chamber of Commerce and Industry wɔn mo de adesɛdeɛ ato aban anim sɛ wɔn nsom anua ne nipa aban nko antimi nyɛ otom yɛse sɛ baani so a ɛyɛ na emia ne sɛ yɛ so enti no wɔn nso wɔ asodie a wɔn pɛ so wɔn hyɛ bo aban ɛma aban ɛnyɛ nkurɔfoɔ mu nya adwuma nyɛ no ɛno nso so ɛhaw ne ho dadwe no ɛso betumi ateɛ nanso aban ɛmpɛ so ɔbɛboa wɔn mo adeɛ no ɛyɛ bonkum dwane nifa na nifa dwane bonkum meme hwɛ sɛ nkurɔfoɔ nya adwuma nya adaa wɔn yɛ dedegu wɔ aban so no wɔn mo ɛso bɛte na dede no so ateɛ wɔ aban so nya kado sɛ wɔso bɛso masene na mesusum adwuma no emu atimi apagya na matimi afasafo yɛ adwuma ɛkɔba ne saa deɛ ne ɔhaw no yɛde yɛn nsa bɛfifa ho sɛ na afe no akɔ abɛsa yɛn ho saa na wɔn mo kyerɛ sɛ wohyɛ ɛnɛyi nkanea boɔ baabi agyina ɛyɛ awerɛwosɛm o sɛ wo so wo bia adwuma Ghana ha teɛ bɛtete wɔ wura ha si ha fa ha kyɛ sɛ yɛbɛtetew saa ɛno nte kɔdɛn wɔafa sa hɔ awoa mu nyinaa na saa bia adwuma no wie nyi yɛ die yɛde toɔ bɛlɛmbɛlɛm akɛseɛ de bɛgu so ma na mmia wahyɛ fam a wogye wo ho a ɛngyeɛ ɛtu ɔmkeka no nyinaa si ani a ɛnnɛ sɛ wobɛbia adwuma wɔ Ghana no ayɛ den na so woammia mfa nkurɔfoɔ a ɛbɛyɛ dɛn ɛna unemployment rate yi ɛnkɔ soro etu ɔmo gusu a ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo aka aban buayɛ na private sector ne deɛ ɛnoa na ɛbɛboa ma ɛyɛ nnwuma sɛm ɛso so ho adwendwen ɛmmɛtɔ wo soɔ aban atwi n'ani sɛsɛm bi panyin a wayi mframabɔne ɛno ɛyɛ awerɛwosɛm kɛse a ɔmo kyerɛ mu sɛ ɔmo dwene ho a ɔmo ɛnte ase ti ɔmo si kosi sɛ aban bɛfiri aseɛ na nneɛma bi wɔ no bɛte aseɛ na wɔtetete so ɛde ama wɔn mu biebie nnwuma no ɛnea saa wɔ ha wɔ yɛ frɛ ne sɛ unemployment wɔ pɔtɔkasa mu nnwuma ho nsɛm a ɛyɛ den no ɛbɛtɔ agu so akɔ soro. The year 2023, growth retarded in the industry sector, and the industry is the main sector that employs a lot. The cost of doing business has been very high. Vis-a-vis the cost of loans, the cost of funds. We also have to look at electricity costs. If the government wants to help us with some incentive to make sure that those costs of funds, we have good money that will pay lower interest. That will help us to be able to employ a lot of people and grow our businesses. Ania uti yei ɛyɛ ɔpanyini a wɔno ɛna etua Ghana National Chamber of Commerce and Industry anuo Owura Clement ɔsɛe amuako ana wɔkyerɛkyerɛ nsɛm mu de ba ya wɔkyerɛ sɛ nnwuma sam titiri magbunu no so mbetimi aboa aban na aboa aban no soso mmoa wɔ no mo na etimi mmoasan so ɔmo anka so ɔmo boa mo dada sɛ de atwerɛ ne kan yɛ no ɔsoro boa de ɔboa no ho nanso so Ghana aban we deɛ oboa waboa ho sɛ dan wɔno nso so ɔmmoa na bɛda yeye bɛda ɔman na yeye eti Owura Clement ɔno so de sɛde a wɔsra aban ɛno no aban hwɛ no wontie mo fiti kasa yɛ nɛ ma de isa kasa wɔno ntosuo nyinaa san o wɔno ntosuo san pa de ase wɔno obefiu hwɛ kai wasoma ho mo ka so wɔnyɛ reshuffle mo ankasa mo amre mo bre mo ja aka kora sana o ba be ye dia mamo to no so de begum so a
emission levy namu na 11 namu dia bu okra otekura na jese odunu wa wonti ase abusuafo ma me fo adwencha na odi aba no nto akase ebo no so ma wai na afei yankoma adwumadi aka nso so emetoa so wo pekasa kumensa wo kasa wa na se kasa wa ha ye die nipa na na kwa mu abati die nie anu ose abrekuma central no obutuo ose happy birthday kase nkoma eye Angelina opoku a champon wase wo shadan soma den nti Angelina wase wo chiao pa na ye wa woda kase nti yesoso ye ma wa woda pa na kopon kosoa na wo hira na onye okase a na nakua mu abwate de ye ne na owie no aye campaign kakra breaking the 8 no say it is possible yate boy Philasti wanso kire musan kan kase bone de oboa o de dam na be piem on kampuni mantem o ma biem Madina say boy chese ahete wo pa Salasi ni o patriotic voices go so anu say wonu de kan ni pemu pa ne na koma mu de wo sre pa se ka Dr. Bawumia wonyi Dr. Matthew Opoku prempese ne running mate say de be adwuma ne be yefo breaking the 8 na be yefo say de omon kasa kran pega na fo achawo emre ai na breaking the 8 na possible de ama wo mo ya te Salasi wo so adwenche no say Bawumia be fa na wonfa eno ne ye ono na asema awuja ke dalali brekum eno obutuo wose machiawo wonu kwade wase samidin wose wo hene mensa matia medase isa mudi afri adwempa hene ne de ko hene na nkasa mu wase happy birthday nkoma eye Dorinda adwoa inshira bafo awua nipa ba akufo odi no wase ene wanya fishia pole miensa yakupon shira no no wanya ne kese yate Dorinda din we de na first time me shia ne da Dorin na mate na Doris Dorinda okay yate comments platoon yo anu acha se Ghana for yesramo momwa wate momwa na Dr. Bawumia na ni suade hunu na owode ma Ghana no onfa ndo mo man no mo de yankai mo hwe kura yemfa mo nko akiri tap and go na nsen ya ne ye lanche hwe boa manfo ka se beboa obi owo ni suade hunu bia wa kwana badiem bia ka se tap and go no ya de beboa ati momwa Bawumia wa ni suade hunu bebre a ode beboa ma Ghana ko nanim wa che on manyamfo Robert Lamte aka Okumkom ana kom di mi amete yi ose wonu ye the next MP de ma eye Madina Okumkom de amonkan chansam so kom di mi Joyce enim esundiye Joyce enim o chese kase bon di dem ma me Joyce said di dem but next time posi so ya da se ho Crespo fufuo anu o chem say Dr. Bawumia aka Mr. Digital Man wasemo yede ya Dr. Bawumia betwa de na nadan kwakufa do aye ne so ai wa wonti ase no wasema asakọ tema epona da on kokotom na eye bonsuo se donsuo se de omofa anya hana mo se na mo yede de ya no na ekọ owie no achia eye Owura Paul Kwabena Yando Asante Regional Communication Director Owura Yando no tu wo sha yate oza mo ba ba mu nyina ya ntemu nka o Owura Yando mo ba ye nyina ya ntemu nka mfiesu ni mo ko opposition ya na ma meje de dagu ya sumo na sadi awia ya no sa na nsuo su be ye eti Crespo famenka to no ma Owura Yando why abusiafo aha na brama kwan ama yede awia pam tubre Akan Kasiebo nsem awdu nsem tofo da roma mo de yiri yesi afam nchemu medan wo no yediri nyina ebesie asida kase kodi ama aboafo Owura Biliman aye technician na afe Owura Kobike adaroma odi yentumu abe fontentan so awso timi bo wani akohoma ewo ho ne mo afe
ɛyɛ Naughty Hana Koko enso ba ye ono so be miamia fide ne frum ade ma ye ne ye da na se bebre afe